Say a castle will be a war papa Edima Nemanfua. Nay, Dr. Frank Yirenkyi. Oh, Malfa or Biakoye Abaton Pesiaso, Enya Dr. Frank Yirenkyi, a home for Swobe Briba. Enkanka any apom, Dinchu Muawata, Aya Edima Nemanfua. Dr. Frank Yirenkyi, Aye, medical doctor, Udini Juma, a won't crahudo Bribu, a be at Zekofuria, Massey, and in Yaka Finso, or Sanso Eti, and Pipia Manukono Jumetia Hudwana, Asiyepa. And nam opepa any akuma po war edimo manfo war Biakoye Abaton Pesiasintino, or Pesa of one manfo wabra ojina, near Tunisua Banas with me Edim Kunima, or Primra Shebe Jaconiano, Ediama, and Pipia Manukono, or Baton Pesianiso, Unya, M.A.M. Rasebe Nimpono, Ejadia, or Bon Homadia, or Boabua, Edomano, Eja Pum, Dinchu Shemu, Esanse, Dionami Edia Chauno, now so what they are domo manfo. I hear me, Papa. Doctor, you'll be a papa until you're hearing. I'm a NDC constituency organizer. Maybe I cram a befa and brophobia so my media America because minimum media Americana or shame. So he shows if he get the nod, you know, obey to me about you won't do it partisan. Doctor, Jumadi Destin Disuno, or no one bottom sika, and our day yes, Jumadi na. Also, what the sin and so per se, Obetina, a MPP, ticket now, winning parliamentary seat. That's another actually what the doctor showed, that's another catch. Oh, near why I mean, say, obey Winnie, because you'll be on with me at Tennessee, and then me call tempo, I do a mammy, make it an insurance. And so I do a mammy, so I try my seven cotto or drugstore. Param for me cotoye. Into what me in Sika and now the I say a mamma for obey this. Was there a potential Shemu at the Momuya, or Sanso at Twaso, and so be a was here and said you so, or Sanso Asia at the Abuani across the Bayard, the Pacrapo, Dento so, Ebetini extra and paying for say, Yapomudin, and only young crown, anti Dr. Frank Yirenkyi, F.A. Pumdinchu Shemu, yes so, said the Bayo, big Biaro, Biakoye Abaton Pesiaso, and Qua Ebetini extra ye, and I'm the Juma Dintino, or Mafu Biakoye Abaton Pesiaso, more Amanina. Asomasana, Omu Ebuano, said the Bayo Betty, Asha or Manfo, what Biakoye Abaton Pesiaso, Ama Baton Pesianiso, Abaye Cabeshe. Yamishira, Mamani Paya, the Foa, and Yanum, Yafanya Misroya, Jumana, Yami Besrayan, O'Brien, Boya, Amoya Murae, Abeya, Frianara, Amabaya, Frianara. Can't Yamay. Yeah, very numerical, you spacious near. I mean, the boot is very big. It will pack your instrument, the way your Jumania, they are doing it. Canada, Mr. Son of Yirenkyi, Yadase, Kana, with the Abano, a bebwa, Yenya 10 cry, I can't wait one bebwa. Because ye told me, you know, obviously, and at the Abrocha Bagana, can we do who be that? Or more Canada, France, US, Australia, Amo Peso Mo, Eboa. Mr. Son of Yirenkyi no omo kan ho na omo moa de betimi aboa pa because ka we see Biakoye constituency no aboa papa enti ehia no mo de waye udin empepa Ghana manyo semuta udin empepa Biakoye constituency ya ye wo mu a eneye adwuman Dr. Edmani Echlemu ewo konya ntumuda ho no okọ nkoseka ode echita sonko ekota kyerɛkyerɛfo a no modin tie ediafa new curriculum GES4 ediaba ne ho eni akyerɛkyerɛfo esuso edwetwe nkɔmɔ ɔno no nipa asisi a wayi n'anim ɔde ne ho akyerɛ yɛn sɛ ɔpɛ sɛ ogyina ɛwɔ NPP ticket nti ɛbɔ mpaeɛ sɛ oni nkunim me ba district mu 4 years ekoni me hu MP no krada enso other district na nti sa nti ɛbɔ mpaeɛ sɛ ɔde ne ho abɛkyerɛ yɛn sɛ teachers fo yi de nim sɛ ye how obeboy oh doctor ba wa ba he na boy e pan since I ba he be next Saturday yan nya obi obeba be visit here sir yes me sure doctor ba wa be MP no e be boy e pan e be boy e kire say invitation emponie e na wa ba no wa ba be sra on die adaja muda obeba be boy as time goes on anka san so aka say obeba no wa ba be boy enu achi no ordinary extra mu e wo kwa mikroma okoto so e ya pompi hwehwemu no e de mo na face so
yɛne ɔmanfoɔ yi bi atwetwe nkɔmmɔ yɛntie nsɛm a ɔmanfoɔ no bi ɛkaeɛ. Akyɛ frɛ me Amoa Victoria. Mama na ne de do bedru school. Oh, me so ɛnɛ ne nansa ɛne ɛte sɛ doctor bɛba ha abɛhwɛ ayarefo free. Nti me so na me ho mfa me koraa. Nti na me yɛ sɛ me kɔ rara koraa. Nti anɔpa yi me bɛdu station na me hu sɛ amanfoɔ ba ha sɛ na me so ne sɛ me so mɛba bɛyɛ bi. Na me bae. Yare na de me bɛdru ɛ. Na se de nansa ɛna ama announcement sɛ Dr. Yirenkyi ba bɛhwɛ yarefo. Ana me so me danyame ase. Onyankopɔn hyɛ ne din na wɔmmɛduru yɛn nto na anɔpa yɛ ka kyerɛ sɛ waba ɛno nti na me so maba sɛ mbɛnya maapɔmuden afiri ne nsam na nyame nhyira no da yi kurom ha nipa apie wɔ ha paa sɛ ɔmo yɛ ayarefoɔ no nyɛ nipa ketewa nti ɛyɛ ade papa Yes, na bɛka kyɛ doctor. aseda ne yɛde bɛma doctor sɛ nyame ma na hoɔden na ɔndom mboa yɛn ayarefoɔ yi dwumade a doctor de abra no ɛbɛbra yɛ ama yɛ anya nkwan ne anya ahoɔden yes ma wɔ sɛ wowɔ ahoɔden a wobɛtumi ayɛ biribiaa ahoɔden ni ho a wontumi nyɛ hwee Owenyo pa ele rekwede ame hun ela momo ina koji ola ele rekwede humbe maybe watan for doctor le fi agbolo pe anya one be watan pom yakọ nyame nhyira no na nyɛ nipa nyinaa na ebetumi ayɛ bibi sei na me so fa metumi aka sɛ Messiah na yɛka no ɛyɛ at this moment the doctor wadane Messiah na sɛ wɔyɛ agyenkwa ama manfoɔ wɔyɛ Yesu prɛkopɛ because me amehwɛ ne manfoɔ aba bɛgu ha ɛsa ne sɛ doctor nti na ɔba bɛhwɛ ɔmo free dia menua edu twam na nyame nhyira ne paa mpacha ahwɛ me mpacha ɔse fever me nduro koraa mentumi nso mu me nsa koraa ne yɛ mpacha bɛboa pa ɛboa wɔyɛ adeɛ paa Dr. Yirenkyi wɔyɛ adeɛ nti deɛ ɔyɛ no nyame nhyira no Dr. Ewieyɛ no ɛna ɔde afutuo ɛkɔma ɔmanfoɔ wɔ kwa mikurom nyinaa ɛde fa hypertension ho Pani pii ɔmo BP yɛ high ɛno nti na ama yɛ asan aba ha bio no nti aha deɛ we make sure say we ha from time to time but the most important thing is we encourage ɔmo no ma yɛ den ɔmo akɔ hospital ɛno mo we feel say ɛno me bɛboa ɔmo because ɔmo kɔ a ɛyɛ BP no nko na ɛbɛcheck ebi na say ɛyɛ ɔmo lab test ɔmo cholesterol hwɛ ɔmo moja hwɛ ɔmo kidney hwɛ ɔmo adi hwɛ hypertension no ɛyɛ wa ɛnyɛ wakoma nko na ha etimi ha wani etimi ha wo kidney etimi ha organs ne wo mu ni nyinaa hypertension affect ni nyinaa nti e very important say ɔmo kɔ hospital so akɔyɛ saa check up no Doctor ɛsan ɛtoa ne to abɔso a wɔde n'ani ɛkyerɛ mu ɛwɔ nkura ahodoɔ a ɛwɔ abatoɔ mpɛsua no so ɛne ɔmanfo ɛwɔ NPP amanyɔkuo nim bi atwitwe nkɔmmɔ ɛnam n'adwumaden a wɔbɔ ɛde ama NPP amanyɔkuo no ɛne ɔmanfo ɛwɔ Kumasi nti no ɛnam so ɛma NPP amanyɔkuo no titena ni ɛwɔ hɔ kyama wontumi etu ɔmanfo efi Kumasi ɛba ɔmo mɛboa doctor ɛwɔ ne dwumadie sonko a ɔyɛ no ɛho ɛnigyesɛm foforɔ ɛwɔ mu koraa ne sɛ NDC amanyɔkuo no ɛbrɛ ɔmo abatoɔ ɛkɔ awieɛ na ɔmo yi obi a obɛgyina ama wapere mmarahyɛ badwa konwa no ɛyɛ ade a NDC amanyɔkuo ne ma ne bi ɛde ato dwa sɛ NPP amanyɔkuo no ɛtoma Dr. Frank Yirenkyi na sɛ ɔbɛpere mmarahyɛ badwa konwa no ɛde ma ɔmanfoɔ wɔ Biakoye abatoɔ mpɛsua so a ɔmo ɛbɛto aba ama no enti delegate foɔ a mowɔ hɔ nyinaa yi monhwɛ sɛ mobɛto aba no ɛde ama Dr. Frank Yirenkyi sɛde bɛyɛ obɛtumi apere mmarahyɛ badwa konwa no ɛde ama NPP amanyɔkuo no ɛwɔ 2020 abatoɔ mu